Ebusua mechia mo ewo baabi bia obia megidi yese obia ho ye. Eno yero Santa hene etena se nanim onyammu eye asanteman enhia etwato wo mfempem yenu ene edunumu no. Edununumu mu yero Santa hene ehwe ensem mienu. Ojinsoye mienu bechem ene wrawra ena afenso ohwe nkunyasem ne adehesem mienu. Mampon ene awodumase a ewo bono mantemu. Yede mampon de na bremo enu nti awodumase de no ene matenase a eno so mede ba beso mo no na sei na awodumase ensem no esiba yero Santa hene ni mo awodumase hene ekra koye no na ebra so sei awodumase hema esi hene foforo na no na abusua no efa ba mu sei akonya no ye adehidwa enu nti no enka na hema nhwe na nka wonfa akonya no ento ba bia eda na no no kan ya ama kantia enam so ma asam no bepie ahenimu na asam bepie ahenimu no na abusua ne de kan ya kantam dada enu nti na omo hwese omo besisi anase awodumase hema enso de ntam ne beboso na no na awodumase hema so de ntam eboso awodumase hema de ntam boso ne de a na nso kanta ne chese ye ntam so asante amana emu no nipa ba akofo kantam a wotwe ho manso a enyeyi gese nipa mienu no kantam entuwe na abusua na kantam ena na ahema ayo awodumase hema so akantam na sentam na yentam so ansa no mode asam ne ba yero Santa hene enimu enu ntina ni nyina no ya adehesem hwan na awodumase akonya no ofata se wodie eye abusua no anase eye mma no akonya na abakosemu no awodumase eye bantama hene emma bantama hene ba eno de ne kwotena awodumase na bantama hene de ne ba no kwotena awodumase no wode to abusuam eno tina se nyamma ne die na emumu no ye abusua na edie na wono bantama konya ne de eye mama konya se de yero Santa hene eye no no eno nto modi asem ne ba ye no mo hwe abusua due ne mu no na kire se awodumase hene a wokra koye no no ya akonya no enana awodumase hema wote akonya sese ye no so eya akonya no enana eno so ya akonya no nana de ya na chesa akonya no sabi wodi bia enyeye akonya no eya agehedwa na de yete ne se awodumase ehema ene emanananom no edwene se anaso muhu ne se sade omo papa bantama hene akonya ne sitie no saa no omo so awodumase akonya ne tie eno na yero Santa hene enya na butiremu no wode kiremu akere wo mo se sade wosi ye bantama de ne de eye wono a ena ye bantama akonya ne sa na emumu no bantama anye ne ba awodumase akonya no te sade wono ne papa de no etie no esan se awodumase se bantama hene akonya ne to a enam se awodumase eye bantama hene baninti no wotimi free bantama eba bepre awodumase otimi free awodumase eba bepre bantama akonya no na emumu no sa akonya to awodumase a bantama entimi free bantama enkonkopre awodumase akonya no enu nti de enti enam so ma yero Santa hene eye bantama akonya no enene amankwa atia na nadanfo pa ene wopimso setu enu nti bra na wopimso setu efri kokofu no akwantete ewo denkyira no wone nadanfo amankwa atia ene koye ena sebi asamba ya wo firi denkyira a wode na ne kire akwamu no wone ne yonko amankwa atia ene se firi denkyira ekwa akwamu ebra didi eto wopimso setu no wone ne yonko amankwa atia ne firi akwamu eba Kumase no mo ba Kumase ne mpo no de woya etwa mu ne se ebra amane kwan so kane no se wahene wu ne yekugya no kwan a ye panipa bi mane ka no ho ekugya no kwan mane kosom no wasama ado na esanse na opimso setu wa free fi a cheninte no woni mo bia eno nti ne yonko amankwa atia ne dokan ya woda na de chopimso nti no otunu hu si wo se wono bekwa kwakoda ono bekwa kwakogya opimso setu ne wofa eye nana obiri ye boa no ye kwan ma hene no ono abekwa kwagya no kwan
enu nti omo ya amane ye bibia wie ya se bi omo de ntwoma nyina afa no ho a na kyese akato na bro na amankwatia ekwa ansa enna asafo hene sebi obesi mu a wode anamusini ebaaye no ne nam so ama amankwatia entu ekwan no a na odokwan so nanka wotu no enam sa wodokan no sompa no a amankwatia de som eye opemso setu nintino eno ne nam so mo opemso setu ede mabantema akonya no ehye nanimunyam se ono amankwatia na senemu mma ene na awonto ato asomu no ene bedi bantema akonya no eno ntine ba wuaduma se de wode ne kwa wuaduma se no wode akonya no to abusuam eno nti bantema hene ba wodi kan no a wono kodi hene ewa wuaduma se no ne nua ba wodi kan a wono ye wo hema no ene ne nua ma no wo masefo ene wo mudi awuaduma se akonya no eno nti enye mma akonya te se de bantema de no etie eno nti wo hene kire mu de kire wo ho no abusuam na memede aba be hyemu se de be amenu mi oni ebeti ase eno nti omo nyina de omo abusuadua aba ya wo hene hwemu no ene wo hene kire mu akire won se wo hema no no wo hene wo mu wiye no wo nyinara eye akonya no enananom eno nti sei ene tie no wo hene kire mu nyina ate ase eno nti omo entamoso ne mu no mu nsem ne nyina wiye no ubo okantam na otwema nso wi amu beye mu ade emu ade omo beye omo de dibim esa ata echi de baaye eno omo sa de dwatoa eka ho baaye eno nti dwatoa ne mu omo de baaye no ene ero santa hene sebi ebo okwan to ho de ma awuaduma se hema se won fa so no won fa dwatoa nkosi ne hem aye ne papa so na won mra na won nyina wiye no wo hene ma abusua ne nyina kantam esan se eyemma ene papa nom ene se wanom asem enu nti enye brunku de kononko enu nti wo hene ma omo kan ne ntam ese wo mu kofie no omo koye baako no ma hwe yi de hyebranti a wo fata se wodi awuaduma se akonya no na mane ye kwan so mo de na ba be kire wo hene na afen so ma sha ase de na kosi apatem na owie na mane nyina mu a wapia ba be soide de akire awuaduma se man ama man no so esuai de akire no ansana wo mapeda ama na be soide de akire Ero Santa hene enu nti sei na awuaduma se nsem no esi ekọ no a se asomdwe mu no awuaduma se ankonyasem mansosem ehun yenkomra ni nyina no ti pe so da ye pa ahwe asiesie ama asomdwe mapa aba awuaduma se a se ye watwe ye mu a ye twen se ye benya awuaduma se ehin foforo na asem bi so eba mu ebra o modi dwatoa ne baaye no ne se na ahema ansem na chi no awuaduma se hema abone yade enu nti ne mma ene o mo baaye o modi dwatoa kan busua no ho ede baaye na na ba ko nkasa yi mu no no kire se awuaduma se ade hyesem ne court ma court di asem no ede ma emma no na esansem no eye court nkrata no empempi eye na eba ahemfie pa na no kwasem ewu mu no se Ero Santa hene ka asem bi wo se akonya bie ni ho no ma eba ya na court wo ho no kwasem ne se akonya bie ni ho eba ya na court wo ho enu nti no akonya na se no eye wabakosem ewu se wusua wakonya ne ya adehidwa eye den no wakonya ne ya adehidwa wona na wodi kan ene hwan eba beto ato so video we si a ne next video amedeba no ye ka adehidwa sen ne sitie ye ka mamadwan so a sen ne sitie ena se ye ka abusuadua ebi mu hu omo say too complicated na that complicated and I say very simple eno ye de ho adesua nyina beba ne ye ka say obi ya adehye obi enkyere na adehye samwa sen ne sitie se obi adi akonya da kire se wo ye dehye ana na den so na nkonya ne bi wo honom a ye fire bi akokɔhwede eno so ye besua ne nyina ene tika ye ho na de ye besua ne doso me handle ya Alando Media, YouTube, Asante My Blogs, Facebook, share ho na yensua Asante sem amamre ne amane